Ashafo ni adofo ma minchia monsanso emamu akwaba mgidi se mumpomu ehihye yie edi emamu sempo bibi enkoyi ana odi asida amotwedi ampon efise ono enonim yeye eno ye manimba ebusua yasida ne dan nyina de china de sanyina na asemfoforo esiene so asemfoforo esi ye maami bia ba bepie mu ha se di na rehosem bi eto dwa na ebusua asemi yebeke wetumi aka ne se ya rehosem na so nsemu bi nsonso ede ewo mu bi na busua mepesa obaji brani yakwakoji asem ne mu nkyire mu afa ye ba na wadwenkyira won udi ato comment section hono mo ede amame ma revi like na afa share na subscribe midin eye na akosia adepa kame ho ne yenko nkoji asem ne mu nkyire mu embra sisia ena me bo mi kunu amane na me ni mienu na atu anamo eko me maame ne ho ena on ne kae ena open so ma no se metra na mebo wu no ukunu netie ena wo ma me panyini ba ko so yare nti uja ukunu no ho me ena me kasa me bona mane yansa na wuja no ho no wana na odi ni ja na didiem anajo akwantuo mu ne ade sa na oba ho no mo mba ba bia wo no ono oti ase se won maame ne ka kire se ebe ya ontumra metna ifie ho ena o se ono awon fie nti wontimi emfiri fie no mu emetna ho maame kro no akohwe ne maame ben me maame eto na no bie ni wo behwe ne ka wonkwa ho sa wonim de nti adenta se wo mpa wani mahwe min kire wo mu abaye nkomo bi nti mi de ba pempem wo na we ya no one by one wo se obaye na omo papa no owo ne yire dada no kra na anya ne kre mankoto oba bia wo ujidi mpato an ena abepam oba no fira wade na se no kre koso adenta asana bopusana ena abepam nkoda ne fira wade na se enti wo twen ya papa ne yare no a wo bewuo na na adwane gya no eya nan ya no mako ne enko mipato mankoto oba bia wo na oni na gyan ena oba ware me na papa na kire mu kire o se no ni oba bi ho ba oni na gyan mpato an akoso adenta na maame afa na asem na ni awayi akoso adenta na maame wuni maame no mipato an ekwa be so na fa so ni no adai papa ni wu ya yebuka no ena obi pie mu ho okay nti kwa be na papa no fa so bo wa mane se no ni oba bi na wo ho na sa bredi oni oba ni ho bi pepa cho akuso denta wa yi secret bi aba ho ni ho ye me nwanwa ni ho ye me nwanwa kire se wo maami agyan eko ebi nkwame nkomachi me se ekwa ben na wukunu bo wa mane se oba bi di se na me na gya aware nkomo no hyase efiri hi nti ase ho yo te se me wa ha na bia me share evangelist for na so mo san hwefo so ba chew ya na there be hwehwe hwe TV na bo ho betima hwe na me ami na ewu san hwe mo tfon so ene hwe mani mi ni ewu ni aja se mo oya de enti machia evangelist na me ne wo ho e kwa be de nkomo ne be ba evangelist be bo mama ne yese na me ne oba bi kura wo ho me ne jai wa bra mi ni mankoto ba bia e de ne ma wu hu se be ma no owo yere a wo ne jai o ka kire me se owo yere no woni ne jai ansana me prince wa ma no okay enti be ma ne bo ma ne de na wu wankoto ba bia woni mo bia ne ba to da bi na to ba bia wo fi ho oko fie ho na papa ne ma na tie anana ne ma na tu fie ho me pa cho emra me ne etwe mpra no ena me koto nkwala no wo fie ho denta no me koto wo fie ho en woni na chiriba okay me koto wo fie ho sabe no mo be nfie be sei no manyini ne denta no kwa wawo okay enti me koto wo mo fie ho no emu ana oba no papa ne koye me ho ade na me betene fie ho ne de na wo monte ho na obisa wura no se o mai me ba ha foforo na wo mo fie ha afedi o mu ni han na wo mai wo obisa e bibisa na o se wo mkwa maame ho samum mpa twan nti nya wo na akopam nkoda no frifio wujidi dabi
mentimi nya sakorada so mo tifi ho na mkoto wo mo dia ka me no betena se me ma kyerɛ de ya wutimi si dan no sa bɔ mi kyerɛ mu fufuro fisa nkwada ne kyerɛ mu a wɔnom papa sika ɛna wɔde ma wo sɛ fa yɛ dan no nya wa wo brɛ hu fifiri akuze de ntaro onu emu ha pa nka me pepa na asem de o kyerɛ ne sɛ wo de akini baabi bebre hene na de asem yakɔ pa cho me de ko tek o de kan de akɔ ho na asa de kɔ hen biem me pa nko baabi ha pa nko baabi bi ɛdan a wo kan wo asemi wo sɛ yɛ den na kukuru dan ne si wo me pa cho papa ne yare me ne kɔtena no yare ɛna ya gi ne 2G bosumi mienu ne mfie mienu bosumi mienu ne na awɔtwe ɛna ɔkɔda hɔ no na me hwɛ no pa nti oka obefie no ekyire na doctor na ɔhwɛ no G hɔ no wɔ hospital bi wɔ to anse ɛna wɔ ka kyerɛ ne sɛ wɔ se wɔntimi nwonso na ya ase ho ɛna wɔ ka kyerɛ no na ɔka kyerɛ ne sɛ wɔnkyia no wɔ to ase na ɔmɛyɛ no operation ɛwɔ hɔ nti ɔkɔgye ne to hɔ no mo bɛyɛ 2 weeks na ɔkɔyɛ no operation no nti yɛyi ne befie no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ma hwɛ no pa nti wɔde Nyankopɔn edin damase na ne plot na ɛda ne fie ne nkyɛn no memfa na menye sika mesi so dan saa no ka kyerɛ wo patwan enti saa brɛ no mu no na papa no no ɔyare ɛna ɔda wase a ɔde saa de ne kyɛ wo nyɛ saa patwan enti kwa bɛ na fa so osi dan no papa ne kaprenim ojide ne kaprenim nyame nim na megyina mentwa nkontompo ne kapreba enim wadanse we die ne dia danse sɛ opanyine ne dia asase ne ma fi sɛ ɛdan a wo ka stylish ɛdan ne wa de mfanto so na hwɛ denta ma me na yɛnkɔ ɛdan a wo ka wa sɛ me pɛ sɛ wo kyerɛ ɛkwa bɛn na afa so a okukuru dan ne si hɔ de edi kan ɛkwa me fa so ne sɛ na me kyerɛ ade nti me pension time so na me kɔgye sika no ɛna ɔboa me ma me sie ne mu a ɛne sɛ nye ni sika ɛna ɔde boa me na na ho efie no eni absi abɛhwɛ bie na yɛ ne mu ana ɛkɔ ɛdan kyerɛkyerɛ o producer stylish buy no na watwitwa ne kama na sɛ mote kwa ho pɛ nya sa mpatwa kyerɛ we yɛ he ni ono ne efie no ono ne fie ni mpatwa ɛna wo de no wɔ he mpatwa me de no wɔ foforo no chi ɛne wɔ foforo ya yɛ hwɛ yɛ chi ete sɛ he fa de na yɛ ma osafo a wo ntimi wramu yi me patwa kyerɛ hɔ de no nti we ni de wo mpɛ bi papa ne fie ne wo mpɛ bi da bi me kɔtɔ no wasi enti de wo de ni mpatwa emfie sɛ na de kukuru dan si hɔ mpatwa bɛ bosomi bɛ enai bosomi enai ana wo de kukuru we nyina timi de nua gu so boss wo sɛ yɛ pie mienu pɛ nti saa brɛ no na sika na wo kyerɛ mo so wo je pension mpatwa ɛna ade kɔ dan no mpatwa wo receipts nom ne niam wo ho ana bia wo to cement 30 bags me to wei ache papa no mum na receipts ni nyina akɔ ne hono mo ne fi sɛ ɔno ne odi animu ti asɛm we bia ba happen bia ba ha yɛ nsasi mu a yɛ ntimi anwie ka na me pacho wo ofa ya kobia ehene onwe onu mum na wode receipt ni nyina na mu asam nyina kokoma no nebo me pension na magie a me de ye me dan wo de ama me makoto me cement a se be me receipt de eye me sika ne de mi moja de me receipt de me kuru na ene wo de but me receipt de I have to keep them myself ti ye dan na wo di animu de nti a me bisa we nyina no se nya me nkoma dwene nipa ti ye kire hwe ye pese emu da ho fine na ohu san fi se denta some wo kan e different ana de ye tie nso ye different eye den na wo pension sika wo de bodan ne ho bra ho nkrata se na de nyina kodi ukunu se mpacho no di animu enti wo je pension sika no de brain wana dabi ne sika no wo me nkyɛn na bibi oba akoto bia no na wo de abɛkyerɛ
It is a receipt in a way. Say, the patrol, I check me to me. Eddie Bear saying, I check. Prisa Mekai said, Men and Nana Namako were free mo. Those times, not cement store be able to open and a cocoa space area. Ho. Receipts in it as you good them to see and cry for but a fan. That's meant to offend a cocoa cement. Mammy, I chaba 11 years me. 24. Opinion did die no the assassin amount, crater be basso. The patrol Debbie. I didn't hear. Or catch them say. Near me. Into watch my dear. Ma me my dream say be a maybe be a man. And I'm say a hormone cacran as my walk. Mintiasi. Inti me share the time say time on a swan. But on woman a bush for money. Na me so me bush for money and yet she na ensa a hon san me tru e dia ma no. Enti odema wo nyina ono anso ne nuanom ne ma busuanya wanfro bi anyi ne adanse se bia mesremu asase e dafa han de me dia ma me yere enti mo bia ne mpre ho wanfro bia nka we Minim se o ka kire me se okobo wo fa na amane. Adenti na de ono ane fie ne de wumpe bi Sanu dia one ne man one ne yere ne man si. Na sani wonso ye yere nti ka obenya chefa wo. Na mempe. Timienu no na ope. Ba chwan. All right, so let's wanya denta ma yana ne twetwe nkomo na menhwe na abusua okay was it last week me boa okay papa Korea was it me ra who sada me boa fu pa me wa fu but me boa fu pa me kofie kura papa Korea ba wa ba din wasi wono ne wono obekire ni nsam ompa yi bia obekaya ye mame ya oba ai se fuom ere mununkum dum firi wiem be kire no ma nani efra ye no sa nkomo no ete kire je tuato se de ye bedi hu nkomo minim agone no ba bia wo hwe firi nkomo no de akoda ne kananko de mame kanko for the scripture of Zelubebe acting. Na hina ofi badwuma. Yes, you do. Okay. Yes, you do. Okay. And also your act wo law mu. All right. For the act of Zelubebe. Mama ne sem o kan wo. One must nalu no that any hini. Asana o kan one must nalu no. But there any hini ya ne ya no say. Mama me chiase yenye ne say. If so mami na oye ignorant of the law and can be problem but what chara de unim de okay into obi a wunim de no to become a teacher a paper na da wani na yeah eno na bema wa ayekefo atumi ayeden afaw senye paper na sanka meso mekose meso mko chara de to the extent say wuni ukunu eya ade what ma wade document bi am akokora na so eno da nchen receipt in so a ba akokora na so o say be 10 to 11 12 years enche yeah enche kura 10 years then that time na was kasa na minim say be 20 30 years bi receipt one kura de ese atumi apie hwe say receipt bi anim na mikunu no ode ade ma me empanifo ebre bi atwam na krata ani ho no na krata ne kusie se empanifo ne me madwa yeah obi di ade echewa na wafre na busua because ni enim se ewu akontuo no ye ni date ye de eda so nti ofre na busua ose ade we me de ama me ba we me de ama me yere we nti mini ho a nti nke ba ye krata mam kra nka no ensatuo ubetusu nsa yeah that is fundamental of alcoholic drop and it say utusu nsa nti abasa mpanifo na wo mu mo tira ase a utu nsa sabe e de nsa gu ye de nsa si so mo mu hu ye no omo ya dansefo court gitu otemase na
krata ni ho receipt ni ho mpanifo ni wo de ntinam ka se snalo ne de wale but eni hini na enye sinalo scenario usua hematology kasa hematology exactly okay sinalo enko me ma example me papa fi na plot kase danche na menu akato awe nurse ni o hwe me papa pa na papa de sa plot emano to de man no na me ka kire ne se me papa penny so no e police penny kono ho na ne me papa nhia na ye krata to so edan na ye nyina ye dia no ye ma ni bi obi enya waru enso eno no na se ye paper to so nti e ye ne dia me papa wu ye no onu ani nua ai ye ne ma me ba no ne na twuma so ba no nim se paper da so enti krata some dia mama big mistake papa me sister wo me fie no mu so na me se bibia me chro me pese me hu se kase na me bo receipt na me de adele ka se de na me dia ye na me dia to enti bema wo so ne ni ba papa wo ni ba na owo ma na wo cha wade wo ye mistake because ne here no what they are there chow na so that sensitivity eye na ka paper da so papa na sign unso sign what dey yes it is say no what some na wo kan here no klo but then ka some ma wo kan no evidence go papa na what or dey there ma no wu pa cho Accusations so aje ensan e woto papa ni wuye na chiri no da bi ya wo mo di se papa ne kan say kone ko bubu wa fa peko wo ya wo to bi se ko be sole ni denta no machia se ade no ma me ne dia enti nko ho bie but was ko bubu say ko bubu asuma fidie asuma fidie ma me kakra kan ho asuma fidie kakra me kan ho ma me da se empenyufo aka bebre said ye kan mistake je wa bi ka ba impo na nka bi a woni ne baba no de wo ni di denta nka na mo ye fine ka ne papa ka say o se ma me ene meni ya dance meni proof bi ade at least me ma denta akra me gina na wo hu se mpa se me na me bie ma no aka se me de ma ho aka no kura ya dance ka se de mo eno kwa de obu ha na wo ne oba ne ye fine pa ba mo me tapa ni papa wu ya no wa sa se ata ande na so ni ho se me ka se papa ne ti as before obewu na nka denta no wo ho na wo ka asem ne se ya e kire ko ta wa wonu se wa ka aha nti mana woni ne ntam no ebi a wona woni ne ntam no nhyada nye fine ka woni ne ntam ne ye fine ya anka we nyina problem wo nyanka wo mu se ne papa wu ya chinka obetimi aye ye nyome bato nko ya dance wo nti adanse na amande eno na akofa za oye na nyambe but enu se ma de o mu charge be rofrofo ande be ma charge rofrof da bi o tuni charge ye ne ma menu o charge be ma charge rofrof especially say be BBS area no yes so I'm not about that way e ma 342 ya dia che wo ana say ya wa una wo ya sa adwuma no una wo di sa okay yanko yentie just oba no data we just idea be very over but producer nya no ne kasa nti yentie na no asem o kan ye na ye hwade na kwa be ma no me papa wa ma ne so ono kwa wa huni wu eno ya le no ambe ni mpo no aka chan so o ma ne bibi enti so o de na mo de nam so ni no tu ne na fife wa dwuma me di dwuma ma me ni be di no ko ba tna ne sese mi onim no nim no tu ne na fife ho dwuma me di no Budia me na me sese de ne say critical stylish anka o de abana no de me da se me cheti fo ye ko fie ho no na chiba na wo kan no na me no mo tena ase omu wo papa fie ya omu no mo fie no sese omu ti fie no we mo ti we no mu wow me wa no mo ti nti ma me ne de na hye ho no okay hye mfimfi na pink na wo ho no yeah and ne ma me de no just about 2 bedrooms okay and hye mu ho na denta na say tama maame we ba papa na brabo mu no ana papa ne pamo ne mafiri no ho ti maame
ebe me de denta kan ye oh say na wo hwe agu se maame no ebe maame se wutie wa ma ne maame ne ba fie ho no na denta ne onuam wo pam wo mu free fie ho because of according to denta no wo ba ho no na papa no man kwara ni nyina e free ho obaba na papa no as at that time na kakra won nsem Frankie say he na ade na me e fie ho na okay hanti wo re fie ho na nam nim say so stylish on time TV so fato no so wa me nko enti tama mami ba ha opam nkwara ne fie ho no e man kwara no ko gija e ko tena amamfo nchen okay enti papa no yare ye no according to the entire say na o mami na ekoba ti o mami na eko say oba ne okunu de o mote ho obi hu ai o fie awaye na se no obi hu o mu ntwom enti mami ba ye no obehu say papa no kwara na say according to the entire no say papa ekura mpo no on share na so sa enti e ho no according to the entire mami ne disappointed enti na papa no on share da e man face a na papa ne be yare nti obe yare no na o mami ja papa no ho according to the entire uja papa yi ho obi stroke ni aye no uja ne ho na wo call oba bi mami na ka say wo kotena baabi enti papa na so obe didi o so obe yo na bro no so fo no say na wo nwane nkot o ma no fa dwanto akosi obi so na o ma ne nsan nye den emra wo nchen enti papa ne dwanto akosi obi so na nkwada ne san baabiem enti omo baaye no ansa no papa no omo ne te saa enti no akabe na wotwema papa na wuo no na obaaye se papa na ma wodan enti wo mami ba beje aka wanwi wo ama papa no awuo no na abaaye se o enti no wo ba fio no munim se wo kunu o yare na wo ba behwe no ma no se edan ho asem na wo ba beka according to the entire okay enti no ono se me kokoto ni fie ho enti no emu ho na no omo no peperesu na mo koye no anche na papa ne ye de ewuye enti owuye no na omo ye aye no na onua menum wo America na wo ba enti omo buka no na omo ka kire wo se edan ne de uchefanim na emum se wo se ode wo ka kire omo na omo ntua wo ka na wo se unni efe ne sen eka bia unni ne ka bia na de wo dan na omo ka kire wo se sika bi wo so mutu amawa omo nkoye ne de ma omo ntu amaw se wanye ne saa omo no ni bibia na omo de koye nti den tane de ono no one according ono no se de maame ne de ye wo mo ene o maame ne ebra onua no ka nyame nkwanko mo bosesa no maame de se pass oni nani ebe ye nan de ontwe okay afa na asem no mo ada ho kaka nti awia ikura no me ne kasa na koma wo soro na osan te se maame na san ba ho biem no because ma ko resolve no wo said wo ka so mo ko take no ma ko resolve no wo ho ama denta no ma wo maame according enti no te si anasem a denta ne kan se maame ne de omuni se o si so mo ne wo bibia o papa nuam no mo wo America no omo ba ye ni bi omo kasa ka bi wo ha maame ne nko no ho na omo ne omo nkwada no eni maame de omo ni bibia ai ohima kedi fa tu maye hu se wi ase nyere hu se nyese ye mfred nta Mr. Collins be tu maye re because your friend wa there stylish akai a vivid delivery from enyenka yenya America for the so number efrehwe ya ka be omo moto ya no mo kire se ye na na ye wa na mama enchire mu a wo ba na mani kind of euphoric kase yeah omo na se ombetria big mama entinka ye nya omo no de sam kakra tanu de o kai what I say e ka fa nwa yo kan nya kuntumpo no wo ka adenti ya na ye kuntumpo ni senti a me kasa nkuntumpo no wo ka no ada ye buka no wote hobi ma yenya nuka buo ne mu ukunu nya stroke na out ne nchana na out ne nchen enya stroke na ye no nde na ye no wo yare mi nti o yare no na out ne nchen ana out ne nchen min ta min te hello Denta hello Dena si hello
Kedi, Homano na and the producers not those on easy on Mobile 5. Sure, we corner with Minamica and no one, hello. Say, well, couldn't miss out more finances on the uncle. Mama, who could we are now in chain? When you know this idea, who say? To form Boko and form now what to analyze the situation. If you say, maybe no musutu sa for now no me nshada nka se meje mame dia na meje dente di because obi ase di obi aka ayentro bara de suade wo mu ne yeden se ye no kure se na ukunu yare no jane hokoye ena enu achi emu yeden kakra no amu na wo ba be predan de na mama wa anya de ho mu nyane ayentro no wota if you say papa no menini me no nyina na call me mame ne ho ena meka ka kire no say mame ne se me metena ne nchen nti mama se woni ukunu ti waye onwa de ukunu ho mfa no o mame wo sabe no nyare na wonyare sabe no nyare nti wayare na wen sana me bisa me oyare na metimi mame ne nchen wan na wo mame no ho ama mehwe no nkuane nipa na obet ekunu de tie mame de obi betimi akotena ne ho akohwe no na ekunu wo ba na okunu yare na oba afoforo biti ne ho hwe no a kia ne kebeye nsem bebre tede ne wantwa wani ametena ne ho anhwe no be ma waye onwa de na oni mamba tumetina bisa ya hina ho kan say metisa oni kasa ye mo ka bibi say papa iso me yare me ohwe me pa nti ma cha watase enu the first one nti wa yare premium kan yare odi kan yare ye ware foforo na no yare ye enna me kohwe no ji nti still me gina ho bisa question say adan na wantena ne ho na uja no ho bra no yare no wana se na wo ho no yare no wa ma mehwe no sabre no wana na hwe no till death do us part for richer for poorer yanko ntam kana yanko for better for do and do us okay and for better for aspire okay and a day and for better for west na mo kana for better for weza let us I did okay for better for weza mame want na ne ho so say nkwadan yi kwadu o mu bo no e ho de ne de magi atum brebe na obe predan no brebe na obe ma oba ese opese obe predan na ye bra wawu anase de okase na wotwe ama wawu no na abae ye ka asem no wie wo emra ye buka no ye buka no ewie ye no na o de dan ma okay danta yes to say nyanko padumu enchiremu a enkra wo de soma producer no waka kire me na mi nsom papa wankasa bo mi nchiremu wo reason pa ne senti amame wo so ma ne mafie ho ena de echiremu na me ase na tamre kwa ya mesere na maame no onu wo ni dan bia Ochiremu a wo se wo papa de sa asase mana na da bi ansi so to ono ne pension pay na waje no de asie maame wo so de sa asase mene ma ne se busa ne so be ma papa no no ne ne yire nto ma asase a ye twa ye blocks agu ho e de agu ho ne blocks be no be sesaye se no o chire japade a ono ni kuna akoto ba bi na me ma beje free ne nzama na se asase ban mimi ni ne message ye no no di honkomo e wo ise fe mo na se de se de he honkomo me papa no so otna ne ho kura hye ne yale mpa enka ma mi we enka eda ba ko de ma de ne be ye wo ni pa da wo wa hye no wo wie wo se pe japade na papa no ma ni bibi so ose papa ne ma ni bibi a so no do ni ma bosomfo so won fa nkwa wai papa ne de ma me wakobosom so pen ono na di ni pechinchin na sa nya mo ho nkwa na odi ni pa aba o na di ni pechi entu onyire ne ho no mfa ni penchin me ni kuna ma ni bibi na ma age ada na papa na mu no ono anye ne ho amaje emfie na ibusa de se ni kunu no kuro be hu ne dabre mu da no ye kuna ni a obi age asase afiri ne ho oye kuna so
so ɔne ne kunu tie no ɔne ne kunu sɛ dɛm na ɔhwɛ ne kunu ɛna ne kunu wu yɛ obi apam no Timibo, papa yare, mami, one tran and one no sana woka. Why? Busanai, awale no me. Yodi kan yare no nya wo he. Yodi kan yale. Kan yare na wo he. Na ne atire de ono so yale na so we. So na aso wukuna. Enti ya yale ya hwe na atire ne ya wodi edi kan ne ya wodi ya weto. Enti atire de na ade ni ko owo mu na wo he fa. Ah wo he media mi wukunu no. So no atete want me na me preja pade ho a me want me me prefi hu me person de me be ko ba bia kora bi me ka then time me ba try so enti sa ne asase a o papa ne o ma me to ye ne bi no no so ayi bi di achei asase ebom di o ma ne ba fie we busa no say 2 plot 1 plot asase a me ma me ne me papa ato wo ya da fawa ba wo kura wo ba wale no wo ni papa pa wo mami wo ya oba tan a wo ya oba tan papa wo ba wo se yampam ye mfirifi ho de nyame ayo ye de ya de a mami no mami baba waka bibi o wo se wo na wo ka se wo mpam o mfirifi ye no emfa ye mfirifi ho busan sa wale no oba to ye wo fi ya no oba to ye na wo ka no ye wo fi ho eno kwa se na wo ka se me pam na wo fi so ya le first one ni obewu na nka wafa dia wono me na me ka tire wo wie se dia wono di bonkum na agi yen ya sa be fa ya die ko sha den ta sa ase me se yen ya sa me ma so sha den ta me nko akora wukumia yen ni pension ya akora wukumia ya bidonya me dan no ntia me ba odan tai braba na mami be pam na mo ne mo papa na tie ya ni papa na tie odi ka ma ne pa ona na chempna busan wana watano wana papa chempna asumdie dia asumdie bi ama ye fie me papa pamo me ma na awia kete se papa me ma na chempna me na me pamo ma me o pamo ni wie ye e na ma me ko na be ka ye busa ye pamo ye nyina fifie ho na ye no so wo ohia ye wo fie o titiro ye me e na de titiro ye me na de me na ade me nam o de me nam sa me ma da wale wo abusua fo wa na me nsam o me ma da wale wo nyire na nyina ho agi me nsam a me me ma ba wale wo abusua fo na ade manante ada na papa na mo teto o me wona na ameche sa amanso no o so fa na japade ya ma wo da na fi se den me se ma me na fi se den wa de papa na de wo kopie de o no wa de papa wo tirim e na de wo kopie ye de ani boni bia wo ye tirim o me o hye me papa ankedan no ye na obi de ye ana fi o ye ni ba bi da ye o ba bi da wa de papa ne wo tirim sa 4 years na me papa no ba cho pa na betness yo na we sra me dia na wo we dantai mo papa anko bia hene no wo hene no woni masase wo hwe waya o si woni masase no bibi o de say anko bia woni masase no wo hwe asase ban na anko bia ni mo ho hwe ono me papa busuafo na o mu di na ti na o mu ye yedum no o mo no asase no mo so na to ma me papa na me papa no yale o abusuafo no obi so ka duro bla no me na obi so ma ne pala so no mo na aya gan na so bu nya o ba titu o mu fi na nko no papa na mu ama wo dan a ma me nko mo abusuafo na be ma dan ka o de wonim papa na ma wo dan a nko mo tete dan ta de wo kana awo mpa me so wo mu nyina wo mu ofie enti so omo so wo pede ama na bia omo ma ne omo die ni bi na me papa de na die ordinary say e na be hye ma edan papa de si ye o si papa se isi ka se ne wo na da bia na ni mu dai si na ni ma sa seto ma me wo ni mu dai si na ni ma sa seto ana wo ba ye no ni etuetua nufu anu ahu wo ba ye ni etuetua nufu anu me se wo ni mu dai si betam dai na yi anya bla na betam bo ka chi betam na fi asa seto ye ho na fa ye na yi ye blocks so pepe afi ade ebu ye ho wuni mu dance wuni masa seto na de si dan de ma me se me fa na me pa cho me ewa reason me pa cho papa no na wama o say I say Ghana match na no o say omo na e kan o say baba rama na ma she ba na ntesa ti ade de na enya sa na tie but I say ya ye 2-1 no nanke ye draw nanke Ghana wi na wi na oni baba rama memrem kakra mi suni baba rama me football me bo volley oyima ye fa no kura nya adwuma
Girl na sama wo kan. E me aka me de eburu sa. Me ma me ne me papa ntimi nto asase. No nkofo oba foforo ma wa abra asase na enye tu. E da na chi wa na wo mesi dan kase yemfa ma. E bi si da. Eti se onsese ne ka no muntua ma no na. Se omo pa no mbetua. Ombetimi akase buda na fiesta tetua. Ayesa enu nti na asem wo ho. Ye de hia ma wo ma o mutie. Se wo kɔ be ma bi ho. Na wo asase. Na wo de chew. Na wanwura mu ahunu mu yie wo be bragu ami anya krata bi ama wo eti den ta asem na wo kan de eye turu do mame wo se de sei baby ana mi gina pa ye say akoda na bokɔ adu bi a wantimi anya no so papa yare da ho na awai do you you look me I look you was the first one Emre assembly by aja ko wiase time ko ofre chiri na aba wo oh ya be ma ne bi meton me de na ka no ade ba ko ne se na hima wo ware obi a papa mo obane mu mame panimu ba bia wadue o mame enua ketewa hwede ayi no nya me mame o cheme wo me mame nua ketewa eyale nti mi firi mi kunu nchen akwatena ono na nchen mi kunu a ono so anyini o what am I say? Oh dear, I don't know your wine. Now, mommy, we educated person. You know, maybe what do pension pay? Interest business say pension pay no name to me to asasiana. Well, obviously property acquired within marriage, but when your property acquired within marriage, it was a property the woman came to meet. Obeto isas asene wo ho. O amena akwa kan so betoi na emom papa no na etwa bi ma no se me ne me yire de no ayato no that is where I miss mama asem we no odwan beto aye se nka yen ka bi ma o but baby adenta de asem na ekọ no de wudifo fine senka receipts bi wom tio se receipts bi wom se meto cement 20 bags mitwa blocks say enuanie ayamia mi bremu fifre ana me de ato ena receipts kwa de anke be court ne ya to show say wabo ho ka enti se court kwa enti be nyema wa there will be a compensation for you. But the fact is that there's no evidence to a kabi awa bone die ne kano be ye medin kakra. Yes, ono na de mame, ono na kan mame kwansa me fa. Blocks na okay, onim. Dey be ne say, neba, mo de mame hange ne say. Kope anko bia no a wo so ye asase no dansefo no pen na fa no bra na me number wa ha me pen number no me pese me be phone so me pese ukọ na so se asem no wo de akoba bi ba akoba mienu ba bi e ko no e ya agensemu enti de woni mu obetimi aka ama dance ya bem sampa opanyin ndi asase no ma ho no o ma ne homene so na ye ne nkasa na menhwe if we can work that is the only hope we have now other than that mama asem we they are chronic and obebu afa so sa search mama fa mama me asem so educate omo a mama education na ba na ja korea me kan asem bi taw mama education na ba o de taw ni kire se mama baye first obaye no on sa baye no yebu anefo me kwa me ka so nko bu me pesa me kire tiefo se so bi de wa asem ko ba bi a ye yiwa no onzo yiwa no no ya wuri de wo when yiwa no a ye be ka gu so ye nim de akọ nti bi de wasam ba no wade aba no kwa de ebetie no de ba ye frewa no wa be yiwa no uyi hu ano a obi abewuru ye wansani si no yosi a ne hu de oyo abrewa nku abusi amami sanso na wasesa oje brane akoko share video no bai na abanuma asetena eyeya na so stepmothers amon so masetena ye bi ye ma mi anamu ye otu ye ono onim se na asem wode na so enchemu a na banuma edi tu dwai echese ma mi na asem nyede e na ono akasa kra no na nsem bi okeka wo mkra no echese anamu no otu ye wantu na mo papa obi a wokunu eyare ni wotumi eja wokun ho no makakotena wo maame ho se wo maame mpanye wo ma wakasa wo maame mpo o maame nua ono so yare we ja wokun ho no akakotena wo maame nua enchen se wo kwakosho no mu oni nua no na oni manso
na Bible said oba beja ne nane na eja ho na be ma so ja ono mu nyina be come ti abom aye ho namba ako na enti se ukun yari weja ne ho no ma hakoti na obe hakoti na be obese hwan e na enhye no ha obese hwan e na enhye no ye maame ya no mu ye otu ye wanya ade sisi a weja ukun ho ma ukun ya to na nan wonse do afi na oba be ko aja pade ho se ye no kre so no ane pension pay e no di si dan se nye no kre hwan na ni receipts den na di adanse ye se edan wo to musika na wo di si ye enti den ye fa ye nyina so nka se na wo ken e ye no kre ewusua na mo bi wo honom na ye tu a ye nya hye yie ye hu ne se enfumso bia ne ho na so enkoyie enye ne kwa so no se wotumi gya wo kun ho kokotena baabi wo kun na wagya ne honom no hwan e na enhye hwan na enhye no se ye sika na eba ekoba ise o chicha nka obegya honom ha kotena baabi na so akwanko ye sika ne koye ya wi enti hwekwa ya wo de na efa so mo mi anya hye yie ade a di yenya ya enye dem eye ma ye fendi ye nyanko ye ntutu ya namo yie na moaye na sumdwe entena ne afọ entem abusua ha na mde ubesi ye fa we nya futu sam ye fa ntu ye ho efo like na fa share na subscribe na fa comment ne so fa to comment section hono mo e ma me media me so eno na Akosua adepa ha so me de siga na TV da se na mesan so no we de hye mu e wa ha die ne ko yie ni nyanko yie na mo de ache me afen so me san so na wase biem sa oje ebre na wo share na wo tie mi da se na mesan so e hye mu wa ha die makrawa na madawase